Sabio, Seninianem, ne papa bana ne mame banema minjindi, sen kafta njom ne ho asem no, nko baby sa me sa question no. Oh, cano. Oh, have it, sir. Opa say amane. Papa me trust in papa this. Na me call but Atadwe visual experience. It is say nyum no nyamo. It is treble say promote nyum no now friends omle. The name still remain Atadwe the Bono face. Enra made the video be brawl between Atadwe the Bono face and Miankasa Minua Papa J. Interview bi ana ekoso ewo montema eniema bi ankoyi Atadwe after the interview ehun se there be ewo mu se question na ankoyi nenso bibia mu no ohunu ne se Papa J echen no nti offer phone se offer Papa J na wapa ne chew nenso abrante ne se offer Papa J friend na Papa J emfi no Mbra panyini ne ma fa phone afrew 2 missed calls, 1 phone call. I send this see no ma for phone. After Papa J, 1 phone call. Na enwachi ena Atadwe eka se oko media na so amanfo nso edi na tem bebre senkofu di na tem na wo a osi wudi na tem senka wunua ana se bia obabi no no a enka obepese sa question no obe answer na we ase no better one kasa ati ho a be yuyi bone mantwea mana nka madwene kakra bi no nipa bebre di maten wo media ne so nipa bebre ni be di maten na wo di maten ne sabi mpese mbisa se wo no obisa wo sa asem we ya nka de ase no beka wadwene ne se bia wo ka di adwudini batu ni ba bi edu bekwa kowie aside no ose osan ka che Papa J se ono de waye ni nyame djuma na oye sanse eye ohunu ne se Papa J chen no na nanu atia no ne wopa ne chew ose asema Papa J ebeka ne se agese okofa ne maame ene ne papa edi omoba na omobepa ono ne Papa J chew ofecha Atadwe se ene Papa J ema ne plane ticket na onfa nkobono no nkofa ne maame ene ne papa mra na omo emepa ne chew ka kire me sese me obegima chopa na atuma agese nkofa maame ne mabusuafo bepa na chew de mbone ne maye wo monkura ne nke so bepa ma chew wa beto nwose to so one wo beto wanchiam ne ye kaso ase me nkofa mabusuafo ene je so ma plane ticket de kofa maame ne mabusuafo firi bono na baba bepa wa chew abrante na church nsemu bebre na nsem a all can in fact eto asomu kyerese ose ne nwom ho interview ena okoye na ose odi nkofo a omoye ne ho yawo okọ video omoye na se a bebre na se interview de yen draw the kind of question e wosi ebusa ena na Atadwe nso okọ no nso e wo so no nso kase bia there are some questions bi ense se obusa me but I think say I heard a brand na no kase even though say ashase no one can journey say ebi emusam we but obusa na that particular question no me tin say na Atadwe ka chen say oya wiemfo opane chew sa question de enkebe ya nka menua ne montra ofecha ono nso course wa pushi ne ma ne koka de yenka nti Atadwe sinkofo bebre na edi na tem say wanya de say sorry free interview no so a okoye na osi obusa o se enka wunua bi oba onana bi anasa wo faase bi no a baby anu ogina at that time no o say enka obepese onyi sa question na no anasa mu onyi no because ohunu ne se sebe baby a owei eye kumase ya asante oyebunu ni na ahanso na ofana no aduane na question na obusa no nso no o se ohwa senka bibia kura eniwa in fact anu eden a enko betimi answer question but o se ohwe na nsema ekoso a na ubebusa ne sa question we no o se ebetimi ama na anu aduane abono o se no ohunu ne se Papa J pese o ende ne career o se no ohunu ne se ensemu a obusa ne ebetimi ede na ba fom ana se betimi a create time ede ama one ne fans na
enunti ena sansam na obusa no na opa ne kyɛw sɛ na daroma ɛbɛyɛ a enka omontra na Atadwe asaka asɛm bi sɛ ewom sɛ ɔdenwoma ba o promote na emu yɛ blogger ana sɛ wo yɛ TV station sɛ wo yɛ hwan na sɛ wo frɛ no na wo ne na yɛ interview a ɔbɛpa wo kyɛw so ɔsrɛw sa question between Asante domane de ɔso ɔpa kyɛw ubusa na no matter who you are emfa ho ne baabi a radio station na ase bi a wayi na nyina kodru ɔso ɔbɛsɔre no akɔre baabi because enyo no na sebe asɛm kakraka we ya abɛda hɔ no ɔso onye historian na enyo no nso na eba ba bɛka bibi afa on to busa question a busa no question a ɛfa de ɔde ba ye no na adwuma no ɔde aba no anasa ne acting career no enumom na busa na asɛm ɛfa ho na emom ukobusa nsɛm bi a ɛbɛ ha adwen a ɔse eno de anhwa na watwi afa so de akɔ ɛba saa so be nsɛm bebree abusuafo ni se nyankopɔ na da woroma bia ho ye emi sɛ Atadwe de bunu face video bi na mabɔntene nipa bebree nya bia hwɛ ɛfa me ne broga ba akɔ a yɛfrɛ no Papa J ɛwɔ Porino Multimedia ɛsɛ menjom be kɔ bɛba am future patapa ne me kɔ promotion na ɔsan kɔfa nsɛm foforo de bebom ma ne kɔ ya akasa sabio nkasati ane kakra na emi se nkasati ane na chikura me free video nim na camera nim no mpa akyɛw se abusuafo mfambo ne nkyem yesan se nyame mpe ne mama wiyasi na mumɛ ye bra no anase nipa na wo ye me interview no na mansɛm we nyina aba sabio se ni nuanem ne papa ba na ne maame ba ne ma minjindi se nka after ndwom ne ho asɛm no nko bebisa me sa question no sanse abrimpum yenu ni ba nya asɛm na me de nka nsense se ma ba se me ba be promote me ndwom be kɔ be ba Atadwe ma future patapa na nka ndwom no kura no nka de fa ho ndwom ni video no fabra be hye ho wan fa no an be hye ho asɛm a wo be pa ma me ama manu aduana be bom ama ba bi a meda kura no ho be de na ma lusu mfansi bebre ne nka wo be pa asɛm kasisi ya mam na wiase no bere wanka sa ati ho a be yuyi bone mantwea mana nka amadwene kakra bi no nipa bebre di maten wo media ne so nipa bebre ni be di maten na wo di maten ne sabi mpese bisa se wo no bisa o sa asɛm wi ya nka de asɛm no beka wadwene ne se bi a wo ka di adwudini batu ni ba bi edu bekwa kowie unim ba bi asɛm ne nka edu bekwa kowie fine enkoda mahu sɛ mbra panyini de anya ya ne kwanso ano no because nko bie ma no kɔ ansa question bi a nka ma no aduane bɛbom ba bi ante kora na ba bi anda no nka nda amenda ba bi amfiram be pie ha no nka wa hwa mintimi nkɔ hɔ kora biem ni ba bi anwo sesi ya no so nka wa hwa anda kora menda nyankopɔn ma nyansa ma me take good action to answer my questions ni nipa bebre di matem mahu sɛ de anya ye ne manya de ma di watem fan no de ankoyie ni sɛ manya de atem na ndi host no manya de mbra panyini ne ma fa phone afrew 2 miss calls wan fan call aseni si ya chi no ma fa phone afre Papa J no wan fan call ya waset so ni hu sɛ wa ba set ne so ka kire me sɛ me obegima chopa na atuma ade sɛ nkɔfa ma me ne mabusuafo be pa na chow de mbone ne maye nti a me pa wacho me na ma afo ho a me pa wacho no ɛna nya fo nkura ne ma fo no atema madu sɛ mbra panyi ne me pa ho acho wo mo nkura ne nkɛso be pa ma chow wunya be pa ma chow me ma hu nyansa fafo na afro wanfa wa beto wo set so wan wo beto wanchiam ne ye kaso ase me nkɔfa mabusuafo ɛna gye so ma mpre take it de kɔfa ma me ne mabusuafo firi bunu na baba be pa wacho sabio sani nuane ma nka minjindi so be bisa ansa question no na wogidie paase no opeso ya de nto asem mu opeso ya no de nto asem mu
wodi mbetumo ne wonam ne wo didi ne wo da ne wo sumo odwo ne me ne ho akyerem me ne ho akyerem me ne me bere wo be ya mami kari abend simple wo be ya mama no aduane abebo ma be lusu fancy be dom wo be ya mama be lusu madofo mama sa chance ni nti bi tenchense me nkopa cho bi san tenchense ma adi nkwase asem na ma frɛ se me pawacho wa wanfa waba set to wanchiam san be ka kire me se me nkofo mabusuafo ma be mla be pawacho chese why wadwen sa asem nka wo be pendi matum na mu ma nyankopon honhom be wura mu amama ma kwan ni nti no ma chopa no wonsom bronsan suma wo na wanyam no bronsan suma wo wanya nyame ba no ka kire me se me nkofo mabusuafo mfiri bono me pawacho eleji so ma mprente kito ma fa lu prafri kumase akosusu nwane na ba fa ka ba be fra man de baba ise wo atua fright ne ka oba no wa aboa no ho so be bisa nsa asem no oba no no wa package asem ne dia hye ni botom because ndwene me be promotion be ko be ba Atadwe ma future patapa the bigger teas ato menjon so se nyame be ya adoma manjon na kovara ne mesumati ma komanim through my music career no baby san question we interview ane ye ne fa hensen ho baby san question we wo baby sa dia be pass mam ne mama ho kwana abusuafo man ho kwana nkamfote ye dore wo mbonim mama ho kwana ntino nipa bebre simi mbuade ye nse sa ne bebre beka but eye wo a e bia nka be bonasum ebi anka be to buro wo interview nim ebi anka be ye pinche samati asema mbrada bo aka no oye panyini he is talking from experience be wadwuma nim for long time o se nka akwane de mebe nka nsohwem na akwane de mebe kono nka nsohwem ni papaje nka de mebe ko the best demonstration tell Papa J. Open the brothers. Interview and Omekadi. And interview Papa J and Cocafe and Coen in the career. Send Cocafe. Sabia and I say her and Papa J. What we attack? What we attacking? My behavior singlet, Apotan in Jan, and Atadwe Mwadi, or Mwadi or dear. And the other is on Mwadi. Open your interview. Nanny part or kind of property at all. So a pattern in what top. Nanny carrying in a baby. No, I can tell you what. So Mwadi. The patch my Anna is a singlet man assassin. The patch of power. Mr. Papa J. But which no mama hu kwaninti mfanse fo de mekana munko so ansoportum enyempe ne se medina tenam mba bia anko de meko no because who be some question almost be 3 minutes mese bra mbra panyini ne ni die ma mensa da mense yensabio mfrant magwenti mempempi piragro sto no guso de meko ho sto no guso de meko ho enti ye wanka de no be e bi kura nka ba twese kana na ba twetuo e bi a nka ba twese kane ana nka ba twetuo meaning say video we ba abontena ye cover no o kan sem bebre aside no ya odabon so ababonti ababe kasa abe condemn say no kwasem etoda bloggers ni bi o ha on betimi a celebrity interview awie oso wan hwe ni say you interview ni wi a o career ebe ende o say bloggers ni bebre e wo ho a so wan hwe yi na akọ the platform so na wan kurawa no na akọ keka nsem bi a e ha adwen a o say after the interview no o career ebetimi akofom na o ka say etoda interview ni bi wo ho a ukoye no platform no so bi wo ho a o so ba fia utimi be hyedem usu because said nkofo si bi bedi watam no o se ya na ani enyan pa Tama for about the moody do watam. Mo ye interview ya ni
for the diatem. Nanka interview, Anka Omekadi, and interview, Papa J, and Coca Fit, and Papa J. Where we are tagging. The battery video, again. So sharing the media, there was and better. Why a brother Crown said yes. Now you're ready to be so damn with Donyame. So one to one flat. Atadwe asem ketwa bi na mpesa me meka mfa Papa J ni Atadwe issue no Papa J misro medi ho ya pa me ahwe we interview bi a wo ka se Atadwe ama manfo didu atem amanfo ba odie mu didu atem ewo interview ani Atadwe nanka Papa J minua no me bra no nanka amanfo ni di Atadwe atem enka question abusa ni nka Atadwe ya no a kana wie ya no enti Papa J da bia muni ye interview mu offend ye me muni ma ye interview bebla offend me ama benya ho problem beble muni ama for ye interview bebla akwa against wom career enti so no nwa ketwa ye interview na no afomwa adenti na gas of frame kra wa frau wanfa teso buafu Papa J sa it is a muni ye interview na se mo friend ye a mo ba mo kase ye ho ye mfi mo ye bubefu mu Papa J wa anyade mesraw fa fun na fra Atadwe na mani hu se e social ni ti ya dabon so ababonten ababekasa nkofo bebre nso akasa wo mu chirum se de America de bebre se interview the any formula enti nenka wo se Atadwe yi ano no so rekọ ne baby onyi ano nso ankense so odi Papa J atem enu nti na bebre na nso edi Atadwe atem bebre nso se Atadwe was right because oka kire wo se question na wo de ba ne de ontimi nyi ano by still na wo pese onyi question na no enu nti bebre na nso se ejina Atadwe anem se ono nso eye right was ABCD was over promoting him tinum na some na so on neck apart from him na say dey come na ni bedi Into which ma question now for Jesus say. Obusa ni nyansa question obusa no. Hey say. Kaja abaje some si nyansa questions no obusa boy no. Was one patapari. Future no obusa no question answer. Now obusa outside the box no obusa no ne e broni asante asem no historian. Ana se ono otutu ma ebrofo ana asantefo. Nti for say Atadwe edidi na tem. Esa so the we kwad what channel kra. Ase ko yini ma me bia bi kra sa ma no. We what tell no ma so ma na say na onu obunfo apanyini. Na ko ye say ne ye type boti pen de ya. Kasa ko beti na asum no kwira na ma me kra fifi na me yembe hye no na buso fon TV ko me yembe hye wo. Wa wo hwe me won so wa dwenkire ene sen mami hu comment section na se binim se enura adwenkire bebre na ebae Djka pay money transfer mu kra ma se na mdi dwumedie we e de ebrewo ebi ana transfer card ya free US Canada na odi abaga na hankwa de a application also download your phone also now they send this scan Djka pay now send this card use me promo code no DJKA promo code ni DJKA eno now use super benya $5 they share what else and any power send this kind of brand Ghana no so a enya de a ye better capre Djka pay eno na ba sabre ubia use wunya use ubia ne say oh ya ka chipa sanse omu rate omu de send this cano e wo soro e chen obia de Djka pay money transfer eno na me kamfo na media amount but what dey so be subscribe to channel no press notification button for more videos sanse aha na ye di videos e de ebrewo ye break it lyrics na ye de ma titru any highlight for nyom na ye de ma event ahodo e be koso Christmas yi mu nyina so ye be cover ni nyina so na ye de abrewo this same channel Djka Nyansa for TV but more than so obe subscribe no account for channel no ama afofro me da asesa wo je bre na ode hwe me kan se minimum anka ni yi a wadaroma but more than fa che me sanse ano etoda entesa anamon etimi petri ano etese anamon etoda na apetri sa enetie me da se makraw bye bye bloggers bebre frem na mo ndi ampese nkan nyina ne se TV station for radio station for YouTube bloggers for
bia ni wa ofre ma me nkomeko na mmom ba na me ba no manya se wo bebisa ma hensem ho asem wa hwa me sole se ne ansole ye na so ya broga na interview ma hunu se wo interview mu afa mi music career na me acting career ho se ni adwuma me yo nye actor in comic and afi so nye musician man bebisa ma hensem na sabio me mente won mente akondwa so wom fie no ba bebisa ma hensem. I know nothing about chieftaincy, so never call me as interview or interview and asking me about chieftaincy. I have no answer. I have no answer to anyone. So what frema say yan John Nendia ba yendi John ne honkomo e ya acting na yendi acting ne honkomo Plead mimpe program sorry mimpe problem mfrant mago nti mindim pipragoro. I know my background. Nti me ye madie bia na nya hu se wiemfo ba na maye ne kwan so se ne be ya daachi bi min konya dimboni bia tin suromo mbra no nin sister no mensa da mensa yem bia hweyi na wamfama nkonso hwem bia hweyi na wamfama nkwa amaniem fanso nua ofre me interviewer fanso nua fanso ba ni wo bisa masem na ninse oba no wo interview no ye wo question a obebisa aba na mana boa no na mo wo mbisa no question a ebe mana no aduana bo no ana edene be konso hwem na mi nhira mo no nye bia kese. I still love my fans. The name still remain Atadwe the Bono face.